Mema Emergency Ghana hwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa akwaaba. Ɛnɛ nso ɛbra so sɛ story aba bɛka me nsa no mede ɛba bɛsom mo na abusua yɛfa mu afotuo de tu yɛn ho fo. Na abusua, ewiase yi mu abrabɔ yi a yɛrebɔ yi, ɛtɔ da bi a anamɔn bi a yɛtu no, ɛtɔ da bi a na ɛkɔ kɔwie yɛ yie, ɛtɔ da bi nso a ɛde asɛm na ɛbrɛ yɛn. Na ɛnnɛ yɛ papa bi de ne nkɔmmɔ aba abɛdan Nana Korɔbea, na ne nsɛm a ɔde reto dwa ne sɛ wakɔ akɔyɛ papa bi ama ɛnnɛ yɛretwe no sɛ sɛbe bɔɔla so adeɛ bi, papa bi a ɔkɔ kɔyɛeɛ no ɛnnɛ yɛyi ne bɔni ayɛ, akɔ akɔwie ne bɔne, yɛde nsɛm bebree na abrɛ no, na ne nsɛm a ɔde reto dwa no ɛmu awerɛho na ɛmu ɔwerɛm nso, na mɛpɛ sɛ ɔbɛka me ho na yɛakɔ akɔtie sɛ dɛn pɔtee na sisi a no ɔhia afi mpaninfoɔ hɔ, mmoa bɛn na ɔpɛ sɛ yɛmfa mmoa no, yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie ne nkyerɛmu a ɔde ato dwa na afei yɛba a na nea aka akyi no nso mede aba abɛdan ho. Ɛɛ Kwadwo Mensah, wo na Binsere hɔ a na wofiri? Patrɔ daabi, mefiri Kumasi a na ɛkɔɔ hɔ. Wofiri Kumasi a na ɛkɔɔ hɔ. Ɛnneɛ asɛm bɛn na awia yi ɛde wo firi Binsere Boase aba abɛduru yɛn anim ha wɔ afidie so? Hyɛ w'asɛm no ase, bɔ wo nkuro, kyerɛkyerɛ mu yie na yɛnte w'ase. Deɛ na ɛde wo nam? Nana Wadaworoma, deɛ ɛde nam no sɛ, na mete Kumasi ato nsu ha. na meyɛ adwuma wɔ village baabi yɛtɔn kahuro no. Okay. Hɔ na meyɛ. Na woyɛ kahuro dwuma. Kahuro dwuma kahuro akɛse akɛse no mi. Okay. Hmm. Na mewɔ adwuma mu a na mehu ababaa. Fa w'ano bɛn wei biribi wei no. Ababaa bi bɛtɔ kahuro no bi. Ababaa no bɛtɔɔ kahuro no bi. Ɛwɔ Wood Village ha. Ɛwɔ hɔ. Mhm. Nti na menim boase koraa nti na ɔde maame bi ka 550 cedi 2015 ɛna maame se wɔ gyensika maame nso na mesɛ menim na mewɔ adwuma mu nti na menim maame no. Nam so maame ne afei na ɛbɔ so nam so ɛbɔ so wɔde fa fama no nkɔ osu nti wode metua. Wobɛtua ma ababaa no nam nyini da. Ɛsɛ 2015 saa tam na gɛɛ ne ni saa 50 cedi no. Bi a wɔde bɛba bo ase a na maame ne da ne ka no osu. Oh. Me nso ahoma buro wɔ me tirim. Nti yɛ yɛ kaa ne firi Kumasi ɛyɛ ɔboa ɛyi ba habɔ ba ne yɛ ne yi kawuro no gu fam. Mhm. Na ewia ne yɛagye yɛ so hyia kakra. Na ewie a na yɛasaa wohyɛ gu bɔtɔ mu a na yɛasaa ama one cedi. Nti ababaa no tɔɔ bi no a ɔresu saa no ɔse neɛ menhyɛ kawuro no ma no. Nti mehyɛ kawuro no agu bɔtɔ no mu ara no na ɔbusaa no sɛ mewɔ ɛyere na mese daabi. Deɛ wotuaa no 50 maa no no ɔno na ɛbusa wo saa asɛm yi. Ama ne yɛ aba mu. Mhm. Ɛna ɔse mewɔ yere na mese daabi. Ɛna ɔde ne nɔmba maa me. Gɛɛ no. Gɛɛ de nɔmba maa me. Ɛna mhm. gya ɔse mebɛhwɛ no. Nti fifth ɛyɛ New Year no, 2015 New Year, first January na mede kɔhwehwɛ no ɔboa so. Na menim hɔ da. Ɔka kyerɛ wo sɛ firi Kumase ha, Wood Village, yes. Kahuro bɛɛsi hɔ hmm. na bɛɛhwɛ no wɔ Boase. Saa na teɛ, ɔde nɔmba maa me. Ɛna wo nso hmm. first January, yes. New Year, 2015. Wosii mu firi Kumase ha. Adeɛ a wonkɔ Ɔboase da. Ɔbaa sɛ bɛɛhwɛ me nti, hmm. wano ano ne Boase. Toa so. Ɛna mekɔeɛ nti mekɔɔ ntɛm da ɔbaa deɛ ɔkɔhwɛ no ankɔ ntɛm a ɛhwɛ ayɛ a na biribi akɔsi nti boɔ bɛyɛ 12 na gya meboa ho nɛ paa mekɔ medi dwa kama tɔ bayerɛ tɔ nyaadoa ne moko kaa ma mahunu ɔbaa deɛ meyɛ nti meyɛɛ sɛ mekɔ mekɔɛ no ɔse neɛ mekɔduu hɔ no koraa no na ɔde fon no frɛ me ɔbɛhyia me paake no so ne paake so na menim hɔ baabiara Nti mede me nneɛma no kɔgu hɔ na menim yɛ sɛ bɔɔ bɛyɛ no nan ekunu na ɔsɛ daabi mene kunu biara na na mpakyɛw agya bɛrima ne ɔbaa deɛ. Wodae? Obu no saa tada no wakum akɔ. New year no ara. Sɛ wɔdi new year. Nti me mie nam so ne mate. Nti wodae? Meda ma adeɛ kyee. Ɛkɔɔ so? Oh, na wɔne tua. Asoa. Ɛna agya meyɛɛ na ɔde to m'anim sɛ neɛ nyinsɛn aba. New year ne weɛ no. Mesan ba Kumasi biem. Saa bɛto adwuma no so. Nti na medi akɔneaba. Keka hyɛ mu na yɛnte aseɛ yie. Metie o da bia nti meyɛ sɛ nka no nyinaa. Mhm. Nti na medi akɔneaba mekɔ no maba. Nti menya nam no bi a na mede akɔdi hɔ bɛyɛ naawɔtwe mmienu na mayɛ ho adwuma metoto ma na na watɔn na masan maba. Nti wɔ mu ara na kyerɛ sɛ Kumasi hɔ deɛ na menkɔ hɔ biom ayi mma adwuma mu hɔ koraa biom. Ɔmma Sɔkɔba Wood Village hɔ bio. Na hɔ me dɛ. Nti mekɔhwɛ hɔ bɛyɛ bosome a mbaa mu sɛ agya Mensah nti wɔbaa wanya ni wagya adwuma yi. Ɛdi mu saa na agya nyinsɛn no bɛyɛ sɛ 4 months na ɔse neɛ menyɛ dɛ mehwɛ no. Mehwɛɛ no ara na ɔwoeɛ. Ne magya adwuma no koraa o. Na adeɛ adwuma na na ayɛ wɔ boase hɔ nso de hwɛ noɔ. Ɛhɔ no na mekyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ baadie nom ne nneɛma nneɛma ne galamsey. Ɛna na ayɔ. Na mekɔ. Nyɛ sɛ sɛ ha adwuma no deɛ na nyɛ sɛ afiri me nsa. Mhm. Na mesesa me nneɛma nyinaa kɔtena no soɔ. Ɛwɔ he? Ɔboase Binsere. Gɛɛ no na gɛɛ no te Binsere hɔ. Okay, mm, okay. Wofa na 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 pɔnkɔ hɔ na wokɔ hɔ na woka. Okay. Ɛna didi maa na ɔde woeɛ. Ɛna ɔwoeɛ na ɔse neɛ. Bra na bɛto me ba din. Saa ta no wawo kɔ bɛyɛ 8 months. Ɛna ɔsɛ bɛto akora ne din na yɛ no mɛyɛ me ho adeɛ. Na nso sɛ asɛmpa. Na gya saa ta no saa bɛɛ Kumase hɔ. Maame na ɔde me yɛ adwuma no, ne ba na mpɛ n'asɛm na mede akora no too no. Yɛfrɛ no Adutwum. Ɔde Bɛrima no de Adutwum. Na mede akora no to nti yɛ Adutwum a. Ɔne ne ba no. Saa. Waa na ɔtoo ne din. Saa. Oh, de bɛdi okay. maa no. Nti mesan baa Kumase hɔ bɛbɔ maame no ne n'abusuafoɔ nyinaa amanneɛ sɛ maame no se memmɛyɛ ne ho adeɛ. Nti asɛmpa. Wɔn boaa me na mesan Bra w'anim, bra w'anim. Meba mekɔ me kurom nso mefiri Adum Afrantwo Konkori. Ɛhɔ na nso mefiri. Na mekɔbɔ m'abusuafoɔ amanneɛ. Na wɔn yɛɛ m'adom na 22nd April mekɔyɛɛ ne ho adeɛ to no badi nyinaa wieɛ. 2016. Ahan, 2nd April. Wakɔyɛ ɔbaa ne ho adeɛ, wato akwadaa ne din Adutwum waa, toa so. Nyinaa wɔ me tirim. Ɛna mene tete hɔ a meyɛ ne ho ade no wie no, mfa sɛ bɛɛ 6 or 7 months. Papa bi tɔ kookoo yɛ fie ne nkyɛn. Na sɛ wafa ne mpena. Obi a waware no no. Aware no ayɛ ne ho adeɛ no o. Fifi nipa firi Kumase ayɛ ne ho adeɛ no. Wo ne ne te fi kurom no. Te fi kurom mu makɔtena no so. Ah, wakɔ Salome. Ah, dabi. Wo wakɔ akɔtena Wɔde ɔbaa yɛ me ne so. koraa bɛrima Salome. Bɛrima Salo. Ɔtumi tumi nneɛma nyinaa to gu abɔntene. Waba Salo. Na sɛ saa tuma adwuma no agu ntoma ka no so. Okay, enti sɛ no wafa mpena. Saa. Toa so firi Papa bi hɔ. hɔ. Toa Papa so bi firi to koko wɔ fi ne nkyɛn. Sɛ na ɔne ne hyehyɛ hɔ. Nti ne sɛ meme deɛ no wayi wayɛ bɔɔla wayi m bɔɔla koraa wayi m ato atwene. Oh. Ei, ayando ɔden. Mesan ba Kumase yɛ nyɛ yie. Ɛnam sɛ na de saa na ɛteɛ deɛ a. Me nso menim afuo nnwuma yɛ aka. Nti medɔɔ n'afuo saa tam kɔ na aduane ho ɔden. Medɔɔ n'afuo na yɛyɛ meyɛ ne bankye. Nti aware no gu yɛ nyinaa sɛ bankye no nyinaa wanyɛ dɛ wamfa ama me. Me nso meyɛ hɔhoɔ. Nam sɛ dade me kurom deɛ mensa amma. Kumase hɔ nso abo me. Na saa na ɛteɛ deɛ ne mɛpɛ ɛdan na matena mu. Nti megye ne nua dan na mekɔtena mu na mede me ala na mekɔ baabi nkakrakra na mewɔ kurom hɔ. Ɔka kyerɛ onua no koraa sɛ wɔntu me mfiri dan no mu. Nti onua no koraa nso tuu me na mate. Na mesan baa Kumase yɛ kurom hɔ. Mede bɛyɛ bosome. Nti mekɔeɛ no nam sɛ daabi akwaraa no nso so mepɛ n'asɛm. Mekɔ fie hɔ no mɛyɛ de makɔhwɛ akwaraa. Ɔne ne ba no. Nti mekɔhwɛ akwaraa no na ɔse saa tɛm mekɔduru hɔ kurom hɔ 8 bɛyɛ sɛ 8 7:30 na ɔse ne mebɛku no. Ai ɛna ɔkɔɔ tutu ka kɔfa polisifoɔ ma yɛbɛkye. Ade ɔkɔ wode ntɔkwa ne kɔɔ yɛ anaa? Maame sɛ yɛnkɔhwɛ akwaraa no. Wokɔhwɛ wo ba. Saa na teɛ ne makɔdu hɔ anwummerɛ bɛyɛ 7:30 to 8. Ɛna ɔbaa ne se. Ɔse mebɛku no. Ɛna ɔde me kɔɔ tutu ka ne polisifoɔ no bɛkyee me. Yɛde hankɔ kɔgu me nsa. Anwummerɛ no a. Daabi adeɛ kyeeɛ. Menya baabi dae na mewɔ baabi da. Ɛna adeɛ kye no maame ɔmmusaa no sɛ na maame papa no nkɔ bɛyɛ ɔdɛ na ɔse nkɔ bɛku me. Ei adɛn obi a nna woɔ no na ɔdanseɛ ne hwan na ɔse ne danseɛ ne ne ba na ɔmo se kɔ sɛ ɔde onim hɔ kɔ tutu kɔfa ɔdanseɛ no bra ne kɔfa n'adanseɛ no ayi na akora no ba ne ba baa Gifti ne yɛfrɛ no Gifti. Ana maame no awo dada. Na ɛno awɔ four. Wawo four dada. Dada mpanimfoɔ dada na me ne konya baako ka na ɛyɛ five. Ɛna wɔn se wadanseɛ no ɛna wɔkɔfa n'adanseɛ no baa na wɔn bisa akora no sɛ ka papa no wɔbɛyɛ ɔdɛ na papa na ɔkuta deɛ ha ɔkɔ ɔsɛ mekuta sekan ɛna wɔn bisa no akora no sɛ na papa wɔbaa no ɔkuta deɛ na ɔsɛ ɔnkuta hwee. Ah. Na Nyame nkyɛn de na ɛdi gyaa me. Mbɛ nso makɔyɛ hɔhoɔ makɔtena kurom hɔ. Ɛnni akora no de nana menkasa menhwɛ no anam mboa mepɛ n'asɛm ankasa mede picture koraa ba ha mehwɛ no da biara. Wo ne ne ba no. Ne ne ba no mewoo no na mepɛ n'asɛm nti wɔtoo me nkra so a nti mekɔɔ kurom hɔ no mekɔɛ a mete ntasuo gu akora no anum keteketekete dade na ɔfrɛ me na ɔyɛ ɛwɔ nea wada hmm. Nti mahwɛ akora no a awale no gu yɛ nyina mahwɛ akora no a na akora no anya 6 years na sɛ maame mpakyɛw na awale no agu long time mo tem baabi na sɛ o te sɛ de akora no anyi nti mepɛ sɛ mede akora no kɔkyɛ ne nana. Ɔsɛ da wode akora no kɔ a womfa no ma obi a mayɛ ho adeɛ a mene nyinaa kɔ me kurom hɔ mabusuafoɔ aba wo nso waba ha. Ɔsɛ da mempene na kurom hɔ nofoɔ no sɛ dabi ɔpɛ sɛ ɔbu kwaseɛ nti fɛ deɛ fa no kɔ wadwo na mede no kɔ tutu ka wadwo aha na maame no ɛfrɛ asɛm sɛ wafrɛ mi yɛe na yɛkyerɛkyerɛ mu nyinaa na maame sɛ ah woyɛ ne ho ade nam sɛ hane ɛna sɛ wɔba no ka sɛ woyɛ wonyɛ ne ho ade a mɛsi ne court mahu deɛ ɔka kyerɛ no nti ɛkɔyɛ maame no busa sɛ papa ɔyɛ ho ade no ɔsɛ pɛn na maame no tu yɛ nyinaa yɛfo sɛ yɛmmrɛ fie ne yɛmmɛhwɛ akwaraa no ana yɛbaa deɛ akwaraa no hwɛ deɛ mfa ni agorɔ ne biribiaa me na meyɛ. Afei deɛ na wasa de aba biom sɛ akwaraa no ɔnyɛ. Han kasa no ne yɛ mo dabi na me so mekɔ afuo no akora no kɔsa nsuo mmerɛ me na mefa ya mede adware dabi ɔbɛgye ne sika nti akora no ankɔ nsuo no nti mebaeɛ nam so adu me so me ne ndi agorɔ kama adɛn na wankɔ nsuo no nti adeɛ kyeɛ nkɔ ɔbɛgye sika akɔ sukuu dabi amfa ma 20 cedi nti ɔbaeɛ nam so memma sika no bio agorɔ mpo na mede die ɔmaame no sɛ afali ɛfi nnɛ kure mema akora no nsuo nkyɛn biem Ada akora ne kɔbɔɔ ne maame no amanneɛ. Ɔmaame no amanneɛ. Mhm. Sɛ dada sɛ ɔma me sika. Mekɔ na mede di agorɔ sɛ mba. Na mede di mede di ɛdɛ. Mepɛ sɛ mede tie ni no. Na onya na aka ne hɔ. Nti ɛyi 10 February yɛ bɛdi buronya yi ayi. Ɛfiri hɔ since. Ɔsɛ ɔma akora no ma me ho biem. Mede akɔto n'abusuafoɔ mbɛgye awadeɛ no ayɛ biribiara. Ɛna mesan fa kɔtutu ka biem. Na mesan kɔɔ. Nti mekɔɔ na maame na ɔwɔ first ne ɔfiri hɔ. Yɛkɔtoo second one. Na ɔno second one no de ɛsa kaa yɛ na ɛsa baa fie. Mekɔma akwadaa no sika a ɔsɛ wɔnye. Hwan na ɛsɛ wɔnye? Ɔbaa nso ɔma no nye. Ɔma akwadaa no nye. Ɛnye sika no 20 yɛkɔ yɛkɔ ne maame no sɛ yɛ menkɔma no sika. Nti yɛbaa fie na kɔma no 20 cedi. Ɔsɛ ɔma no nye sika no. Nti akwadaa no firi hɔ nso nana ɔmaa me hɔ biem. Wo nso deɛ metie wo da biara m'afuo nkoa deɛ mewɔ no sɛ wo sɛ wofiri Tweape ase Tweape ase so menim hɔ na daabi asɛm no medaa me nna sɛ nya me ba deɛ a mahwɛ no mfie du amfa me ho baa di sika ma me na ɔnyi akwa no mfiri so na na mbaeɛ a masɛm no na wabie n'ano aka kyerɛ wo sɛ akwadaa no nyɛ wo ba daa wɔse nyɛ me ba ɔse ɛnyɛ wo ba ɔse nyɛ me ba nti mpɛ sɛ mehunu sɛ sɛ nyɛ me ba a Deɛ aba soɔ no bi na ebi ebetumi adi adanse ama me. Deɛ ne adeɛ ne deɛ no. Ɛno bi. Ɔhan. Deɛ aba soɔ no bi. Mhm. Yɛnkɔyɛ deɛ aba soɔ no bi ma wo. Mhm. Na hu sɛ akwadaa no yɛ wo ba o, mhm. sɛ nyɛ wo ba o. Na hu. Paa nana. Ti deɛ hia wa no. Enti sɛ sɛ wɔn akwadaa no ma wo nkyɛn bi. Nansa na sɛ 4 days me frɛ no kwan no dwane. Ne picture wa me de ani. Ne picture ne da. Wo frɛ wo ba no. No dwane. Ne picture na ɛda hɔ. Ɛsɛ maame no aka nsɛm akyerɛ no o. Oh, nana, mese me nim te sɛ fam ne bafan. Mekɔ a ne nsa hyɛ mbotom kyɛ sɛ, oh, mefɛ n'asɛm na ɔda hɔ no. Nti nana, ɛkyɛ sɛ medaa me nna, fi February bɛsi saa mmere yi, medaa me nna. Nso so deɛ, afidie nso deɛ, ɔtɛk deɛ, ɛhɔ ara na daa, me ne ofie, wɔ kurom hɔ a yɛka nyina, mekɔɔ twapea ase kwan, menim hɔ. Na mese deɛ, wɔde bɛba, wɔdaworo ma, mebɛbɛda o. Mesɛ mayɛ hɔho wɔ kurom hɔ hmm. na waboa me na kyerɛ yɛde baabi yɛdi yɛ ato na mama neɛ no akɔ aba bio akɔ ayaya ɔdwomtoni bi bɔ ne dwom meka ɔdwomtoni a na Kwame adwene na starte resi Kwame maame hwɛ sɛ no nso wobɛkae a ɔto ne sei ɔse bregu ɛyɛ o bregu ɛyɛ yi ayɛ sɛ dwom korɔ no ɛnyɛ kuro ni mu a ɛyɛ mmaa bi o ɛmesi berɛ gu ɛyɛ o hwehwɛ resi ne yie o deɛ ɛyɛ tɔɔbɔ mama abrɛ mama abrɛ enti sesei kwadwo wohu sɛ woyɛ abrɛ gu mabrɛ gu awie nyɛ sɛ meyɛ abrɛ gu nana bra w'anim woahu sɛ woyɛ abrɛ mpo wabrɛ gu awie mm. wabrɛ gu awie Berɛguo nso deɛ ɛya. Enti sɛ nyɛ wo ba deɛ a, mhm. ɔma wohu na wapɛ sika wontua w'adeɛ. Ok, afei meɛnhwɛ. Mm. Ɔbaa na wahyia no mhm. ɛwɔ kahuru adwuma mu. Mm. Ɛdeɛ paa na saa berɛ no ɛkaa wo ɛma woyɛɛ w'adwen sɛ Wobɛtutu adafie so afiri Kumase akɔtena ne so wɔ Binsere. Nana wontie sɛ deɛ mmarima yi deɛ wa w'ani tua sɛ ɛbɛɛ wonya hu no a na wo ho wa sɛbi wo dam koraa ba ɔno nso sɛbi na ɔso gram tenten sɛ mea na ma hmm. Ɛno na ɛbiri w'ani so no. Asɛm no. Na wonni mma mpanyimfoɔ? Menyaa bi, sɛ mewu, me nso mewu mmienu ansa na menkɔhu ɔno na nakɔwo bio maka ho. Wowɔ mmienu wɔ hɔ dada? Mmienu wɔ Kumasi hɔ dada, ɛhɔ yɛ dada. Ɛna ɔne ne kɔwo kaa akyire yi. Mm-hmm. Sese m'ani nsan wo Kwadwo wo wɔ mfie sɛn? Nana mo 52, 1974, wode check ma me hwɛ. Kwame. Me date no. 1974. Mm. Ɛna ɔbaa no yɛfrɛ no sɛ obi nsere hɔ. Yɛfrɛ no Yaa Tawia, mefa no sɛ Yaa anaasɛ ah wo deɛ yɛ Alaba Tawia, Alaba wo de ha wo deɛ yɛmfrɛ no saa ne nna yi a amanfoɔ de frɛ no. Alaba Tawia, ɔyɛ Mfantini. Daabi ɔyɛ Santini ɛyɛ ne nickname. Ne nickname mhm. ɛne Alaba Tawia no. Ɔyɛ adwuma bɛn wɔ Binsere hɔ? Saa sɛ de ɔnoa mo tɔtɔn. Ɔnoa mo tɔn. Na ɔhwɛ no ɔno nso bɛwɔ mfie bɛyɛ sɛn anaa ɔka kyerɛ wa? 45, ɔkyerɛ wɔ ne tetere. Nti ɔno nso bɛwɔ bɛyɛ 45. Mm. Ɛna wo ne ne ba no. Yɛ a seesei asɛm aba ho yi, ɔno nso wɔ mfie sɛn, akwadaa no? Ɛyɛ 15 October ɛbɛ na ɔnya 11 years. Ɛwɔ 2015 October 15. 11 years mm. na wanya. Na wanya, wɔni. Ɔda hɔ na ɔni. Okay. Ɛberɛ bɛn na wo ne ɔbaa no ntam ɛyɛ twitwitwitwi na deɛn na ɛkɔfa baeɛ? Kyerɛkyerɛ yɛ hɔ mu. Sɛ wɔhunu papa no ne kɔwareeɛ no, papa no a ɔbɛgye aware no, meyɛ ne ho adeɛ wie a ɔkɔfa ne mpena no wieɛ no. Kookoo krakye no. Ae. Ɛfiri hɔ kɔ no wɔamfa me anyɛ baha koraa mpa nto bio mu. Enti na wo waware no ne ne te dan mu. Aware yɛ ne ho adeɛ. Ɛna ɔkɔfaa saa mpena no. Saa na ɛteɛ. Ansa na aware no gu no, meyɛ ne ho adeɛ second April 2016. Nti ɔtwee mpena no ansa na awareɛ no regu. Deɛ me ne no wɔ hɔ no, me ne no wɔ hɔ no, na sɛ wɔne papa no hyɛ, na efie no bɛn, wohu sɛ hɔ nso fie deɛ wɔɔl nni hɔ, ɛbɛnbɛn, na kyerɛ sɛ wɔne saa papa no a, me ho kyere me na mekɔ baabi ɛne adeade, na kyerɛ sɛ wɔhu sɛ me ho awe, na sɛ papa no ɔfa ne mpa. Nti wo bɛɛdee kuro mu no ɛna ɔno de kɔfaa saa papa no. Ɛyɛ sɛ saa tam no na wontumi nyɛ asɛdeɛ sɛ bɛrima. Saa sɛ sɛ adwuma no na meyɛ no na mema hɔ bio. Ne sika no mma hyeehyew. Ɔde kɔfa mama. Ne ɔno na ma aware no gu yɛ firi hɔ deɛ ɔtan deɛ ne nyɛ ketewa koraa. Nsese deɛ watutu ada fie so afiri Kumasi oh, akɔtena Binsere hɔ. Mm, sɛ deɛ ama ha me. Sɛ wokae kwan a ɛfaa so ɛma a wofiri Kumasi ha ɛkɔ Ɔboase a, yɛ a na deɛ adwene na ɛba wo tirim. Yɛ na mesu koraa. Saa, ade ntia. Ɛbɛyɛ wo ya, bɛrima nsu. Bɛrima nsu. Kwadwo kusɛ. Kusɛ. Kusɛ kwadwo kwadwo kusɛ. Kwadwo kusɛ. Ɛyɛ aduro. Ɛyɛ aduro. Hwan na ɛde yɛ ɛwoɔ? Sɛ okum akokɔ maa mi di da naa to nu ya no ara no. Mm. Antumi ansan m'akyi bio. Ɛhɔ na ɔde kyee wo no. Mm. Mansan m'akyi bio. Kwadwo nyɛ sɛ ebi sɛ wɔn nso se tenten ne gramu yi na kyii wo. Ne nyinaa ka ho. Yɛ mmarima deɛ didi kwan wa ma yɛ o. Anka didi kwan wa ma yɛn a wote wo kumase atɔ nsu na sɛbesɛbe bɛsra me wakɔ akɔsra no ahwɛ ɛne wo nnɛ. Ka akɔ so tena watɔ nsu a ebi anka by this time papa ne ba yi anaa maame a ɔyɛ n'adwuma ne ba yi sɛdeɛ na anka ɔpɛ w'asɛm yi ebi anka by this time koraa waduru baabi o. Hmm. Kwame bɛto nnwom yi ma kwadwo ma me wae. Sɛ nka ɛberɛ bɛtumi asan n'akyi a Kwame bɛto ma me. Ɛnka san foforɔ a meyɛ ye nka menyɛ bio. To. Manu mi ho paa o. Sɛ nka me saa yɛ akwadaa bie mu a. Deɛ wobɛtumi ara ni. Yɛ wo ne ne ye, yɛ ne yie. Ɔbɔ ɔbla, ɔbɔ ɔbla, ɔbɔ. Wofrɛ backup, mese wo. Na na no wotu bi a yɛ backup ama wo. Sɛ meka kyerɛ o. Na no wotu bi a yɛ backup. Dɔkta wode grow fine eh, tonic bae. Wode bi bae. Mpakyɛ ɔyɛ ama Kwame bi na ɛnɔm wate. Ɔbɔ. Ne ne nyɛ Kwame to na mentie. Abi ma mehia backup. Hey, masa, yeah, life we on. Sɛ nka berɛ ɛbɛtumi asan n'akyi a, yɛayeyɛ mfomsoɔ o, ɛɛ yɛayeyɛ mfomsoɔ. Ka saa mfomsoɔ no nka yɛnyɛ bio. Ɛnɛ wia meka ne sɛ wo de aba abɛsi wo tirim. Ɛnyɛ kwadwo a wɔte m'anim ha na wɔresu, kwadwo mɛnsa su a wɔresu nti na meka ne sei. Baa mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ me sɛ nka berɛ sɛ ɛkɔ n'akyi a menim nneɛma nka mɛkɔrɛkte ɛwɔ me life mu. Saa na wo nso wonim wo deɛ. Abɛsi wo tirim. Wonim wo nso deɛ. Ɔpanyini yi, ɔte ne kum ase ha. Ɔyɛ ne kahuru adwuma. Nkakrakra, ɔnya bi. Hwɛ o, asa 2015, ɔtumi tua obi ka 50 cedi ɛde kyɛɛ no. Na nipa no busaa no, yee papa yɛ. Kwadwo, wokae saa papa wei paa a woyɛɛyɛ a wonu ho? Bebree. Sɛ nka wohu yɛ anka saa 50 no woantua amfa ma awuraa no. Na kwadwo yi, wo mfomsoɔ bɛn paa na woyɛɛyɛ saa no? Sɛ wotutu afiri wo Kumase ha akɔtena ɔbaa so Salome, deɛ nti na ɛmaa woyɛɛ saa? Mennim me damfo yi, mennim. Dabi ɛndeɛ wonim. Hmm. Deɛ na ɛmaa wotu firi Kumase akɔtena ɔbaa no so? Sɛ meka sɛ me me ne mennim mennim. Saa deɛ mmarima mfa nsua adeɛ o mmarima mfa nsua adeɛ. Meyɛ ne ho adeɛ no koraa mea ntusususu nya 13 million na mede kɔ tam kɔyɛ ne ho adeɛ kapelɛ koraa manya. Na amanfoɔ a mɛkyɛ wadeɛ kakra. Wɔn ba wɔn wɔn. Sika no hye yɛabrɛ gu. Enti ɛma wo ho nyinaa wee. Mm, koraa. Na adɛn na instead sɛ na anka ade bɛyɛ ne ho adeɛ saa berɛ na anka womfa mpɛ dan ɛnhan. Na me nso menim. Ɔdɔ no kyekyere me dodo. Ɔdɔ no akyekyere me. Wogye wo ho ɛnyɛ. Daabi na. Ɔdɔ asaawa na hwɛ deɛ ɛde wakɔ akɔduru. Nti wo wo ho weeɛ a wode danee baade. Ada ɛda baade no wonnya bi nso anaa? Oh, sɛ wɔ me kyerɛ sɛ ɔkɔfa papa no ne maa me no, wɔyii me de twene koraa. Na me ne te hɔ na na wɔmfa papa no mpena no deɛ, na ɛyɛ. Mhm, wɔnoa aduane a ne mekɔ ba galamsey ne baa no wɔma me bi adi. Na wɔmfa papa no mpena no ne maa. Nneɛma sɛeɛ. Wɔyii me nso meto hɛn. Nsɛsi a waware foforɔ anaa? Menware foforɔ mpo. Wale bi. Abɔn wo tirim. Mm, sɛ, mm. Wonware bio. Mm, mehwɛ ahwɛ. Nyame adom me. Nyame adom a bɛsan aware biom. Mm, na Nyame nkyɛ ade, papa bi ama asase a mede yɛ koko. Ɛwɔ bi nsere hɔ. Na aboa me. Mhm. Na medɔ bankye ne ne kurom hɔ de nyɛ ketewa koraa. Mhm. Dɔ bankye ne aburo nom saa. Ntama ɛsɛ de ahokyerɛ de. Ɛni hɔ. Hallelujah. Mm. Hallelujah. Nyɛ saa deɛ anka me numa du kɔ ne wuyi ntɛm. Saa. Mm. Deɛ ɔde yɛɛ wo no. Ɛsɛ broken heart kyew. Oh. Ɔma yɛkye me mprenu, tutu ka mprenu. Nyame nso nti mekɔ a no maba. Wonkɔ dam. Menam first first one ɔsɛ mesi me kunu ma tutu ka polisifoɔ ahomakye me da hɔ saa na wapam me koraa me da ne fie ntwea so. Meda hɔ saa mehwɛ sɛ polisifoɔ. Ah, ɔpam wo no. Hefa na na ɔda? Ne fie hɔ. Ɔde me nneɛma gu ayi so ne fie ayi asa so. Gyaare. Tata me ni sika kɔgye dan. Meyɛ hɔhoɔ nso wɔ kuro no mu. Ti na ɔda gyaare. Na meda ntwea so. Nti ahomakye me da hɔ sɛ mehwɛ sɛ apolisifoɔ bɛyɛ sɛ nan. Nso bɛrima sɔre mu na maame nso bɛku no. Na ei, mesi mɛku no sɛn? Na na wɔde me hyɛɛ ka mu de me kɔ tutu ka. Na yɛ mekɔ dan mu a 3 days. Sɛ hɔ kora de manka mpo. Ei, wo dan mu nansa? Dam 3 days. Wɔde me kɔto mu 3 days. Hɔ na hu sɛ yes, prison yi dan ya. Na Nyame nkyɛ ade, wɔn hwie mu kyene mu ara so na nyɛ ketewa, ɛnyɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nti ayi mɛnda anɔpa. Wɔn baa yɛ ano sɛ ɔdwe mɛnsa. Bɛsene kɔ. Na mantua ka pere. Nti abaayewa no deɛ, ne papa wɔ hɔ so yɛ anka. Wakum. Kum kwa. Mm. Sɛ menim kasa kwa so sɛ wɔbɛbom dua me yɛde me amoa me ahyɛ kaa mu akɔ me kurom. Wo ne ne kasa a. Mm. Enti ɛne akwadwe yi, mm. adɛn nti na saa nipa wei na sɛ sɛ watumi abie n'ano aka kyerɛ wo sɛ akwadaa no ɛnyɛ wo ba a Gyae ma ne nkae. Ɛdane sɛ boa a wowɔ mmienu dada. Nti gyae no ɛ na ɔmfae. Na na menya no ma ne mfa mɛhwɛ no 10 years a mene akura yi wɔ kuro ko na nka me nsuo bɛsɛ nsuo ama madware koraa no sɛ nka mepoo sɛ sɛ makɔyɛ hɔhoɔ nkuro sɛ wɔnyini kakra nti kɔma me nsuo koraa na sɛ ɔba no ma ne sika kakra no nka me kra koraa de Abaw. Saa wɔpɛ m'asɛm koraa no wɔnni o so pɛ n'asɛm. Na ɔma mpanyinfoɔ no wɔn wɛ. Wɔn nso koraa deɛ nana gyae. Wɔn nso koraa deɛ koraa. Woanhwɛ wɔn anaa? Mehwɛ wɔn nso sɛ sɛdeɛ biara ni. Ɛnyɛ biara, ɛnyɛ biara. Ɛdeɛ nti na mpanyinfoɔ no mma wo nkyɛn anaa wonkɔ wɔn nkyɛn? Ah. Kɔ sese wokɔ w'anim kakra o. Wɔn ani afi paa, nyɛ sɛ wɔka yi. Nti deɛ nti na sese mpanyinfoɔ no mma? Menim, wɔn nso mehwɛ wɔn nso o. Sɛ deɛ de nyame deɛ de yɛ me nam nso menim. Mehwɛ wɔn papaapa. Suom paa. Ah, nti menim. Na wei no, akora wɔ me ayi wɔ ne mu. Me sunsum wɔ ne mu. Mm. Ɔyɛ me kra ba. Mm-hmm. Meda anadwo koraa no a. Na ɔhɛn. Wohwɛ dɛm picture no wode hwɛ. Ɔda anadwo a ɛyɛ dɛn? Na ne ayi wɔ mu. Mm. Asɛ ne hɛn ne spirit wɔ mu papaapa. Mm. Fi sɛ wɔgye akora no. Meda me nna. Mm. Wo sɛ di kan meka sɛ wɔwoo no da no a mete ntasuo gu akora no anum. Mm. First day na ɔdi ka frɛ me na nti wei no wɔ sɛ nana sɛ me me ne ho adwene bia ne ho adwene wɔ me ti me so ate o. Mm. Sɛ nam te ho akora me so ate akora no ɔda hɔ saa no sɛ ɔyɛ di yɛ ne ne ɛnyɛ me ba a mɛte aseɛ. Cause mo gya nea mi sɛ mba nti na mi ntumi nyɛ akyiri die no. Mm. So ɔde mi kɔ tutu mi na kɔ mpiri mi ara bɛrima mi na mi kɔ so ɔsɛ akora no ɔma mpa nkunkuru na polisifoɔ nso na mi nyɛ akyiri deɛ so see mi yɛ na akora no huhum masa bɛ dua mu. Wogya yɛ nyae. Mo maa mi nhwɛ akora ne foto no. Hwɛ tete hɔ no saa de wei yɛde yɛ DNA ɛwɔ nkwalaa mu. Bɛrima a. ɔte ntasuo gu akwadaa anum. Ɛnka tete no, na yɛ deɛ tetefoɔ de yɛ DNA. Wo deɛ woyɛ bɛrima na woretie me na awia yi a, tie ne yie. Sɛ ɔbaa de nyinsɛn sɛ yɛ wo dea, ɔwo wote ntasuo gu akwadaa no anum na sɛ akwadaa no nyɛ wo ba a, akwadaa no nyini mmɔbra. Ɔnyini mmɔbra. Abrabɔ no bɛsɛe. Sɛ woyɛ ɔbaa na woretie me, sɛ bɛrima a wonim sɛ ɛnyɛ ne ba ne ebi a ɔba a wawo no, sɛ ɔmaa ne kwan maa ne te ntasuo gu akwadaa n'anum a, wasaa akwadaa n'abrabɔ. Na yɛte ntasuo. Ɔse, na Onyankopɔn yɛɛ n'adwene sɛ ɔrebɔ nnipa no, ɔde deɛn na nwenee nnipa? Wɔnwenee nnipa wieeɛ no, ɔhomee, nkwa homee, wɔde guu nnipa mu. Afei monsan nhwɛ. Ɛberɛ a Yesu Kristo baa asase soɔ, na onifirani n'ani afira. Wɔde deɛn ne deɛn na wɔde tee saa nifirani n'ani? Wɔsɔreeɛ no, wɔse kɔ. Wɔse m'ani ate, wɔse kɔ. Ntasuo ɛkari weight. Enti sɛ worekɔyɛ DNA a, deɛ nti a mekyerɛ wo nie. Yɛntwe mogya na ɛyɛ DNA o. Mo a motie na monim no, nyɛ mogya na yɛtwe yɛ DNA. Yɛteki samples de firi udodoom ne ade. Enti yɛteki part of nso saliva ɛne yɛde hwɛ sɛ me ba nie anaa ɛnyɛ me ba no no. Enti sɛ me Ɛna wose nyinsɛn yɛ me dea. Okay, mate. Wawo. Na wonim waa wo mu sɛ nyinsɛn wei deɛ mede kɔhyɛ nana korɔbea na sɛ nana korɔbea bɛte ntasuo de gu nkwadaa n'anum kyerɛ sɛ ɛyɛ me ba fɛs ne ɛyɛ sesei na yɛse anibia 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 nso ebi fa kyerɛ yɛ akwadaa no wasɛe n'abrabɔ sɛ nyɛ ne papa a wasɛe akwadaa n'abrabɔ enti yei mahunu akwadaa no ɔn sɛ papa yi wɔyɛ titini daado foto no a na mɛka kyerɛ wo sɛ yɛyɛ kototwa wɔnya kototwa no ayɛ no ɔnim ayi no o kototwa kototwa na ɔyɛɛyɛ no hmm, okay eh, kwadwo mm-hmm. yɛka yɛka yi ɔbaa no woto susu kɔkɔyɛɛ ne ho adeɛ mm. woto wo ba din mm. ɛberɛ a wo w'adwuma sɛeɛ no na wonni adwuma biara no mm. kwan bɛn na na wofa so hɔseren bɛn ɛna na wo hɔsoro de hwɛ akwaraa no ɛtɔ de bi a woyɛ dɛn ɛdeɛ na na woyɛ de hwɛ akwaraa no wokɔ baadee wokɔ bubu gya nyinaa wokɔ bubu gya Mfrɛfo mma no mabubu gya bɛtɔn na mede ma no chop money. Na de ma akwadaa no chop money. Mm. Nti noa nkakrakra na woyɛɛyɛ. Okay. Memfa ne sɛ yɛafrɛ ɔbaa yi. N'asɛm ne sɛ ae mese me ni no agyae. Ae mese akwadaa no nyɛ ne ba. Nti firi na ɛkɔ m'ani nsi ne ho bio a kwadwo ɔka saa a wobɛyɛ dɛn? Ɛdeɛ mese bra mekɔ brɛ no ho sika ɔntua ma me. Ɔka sɛ ɔntuaɛ. Ɔntua ɔnkɔ, mede bɛkyɛ no. Ɔntua a ɔnkɔ, wode bɛkyɛ no. Ok. Eh, mɛma m'abadwafoɔ nsɛmmisa akwanya mmienu mmiɛnsa. Na awia yi, ɔnom abusa Kwadwo Mɛnsa. Ɛsɛ yɛ yɛ a yɛrekasa yi, akwadaa a eh, wawoɔ Onyinsɛn mu, w'awoɔ mu, wabɛte ne ntasuo de ato akwadaa anum, wahwɛ akwadaa mɛ na akwadaa wɔ mfeɛ du baako, akwadaa ni sɔ nti na memfaa ne mfonyini ne ntoo so maa moɔ no. Na ɛnɛ yi, awadeɛ no ni hɔ bio na wobie w'ano ka sɛ akwadaa no nyɛ ne ba a, Sɛbe, deɛ na apɛ sɛ ɔkyerɛ? Onyinasoɔ ne sɛn? Na Kwadwo, ɔse ɛnyɛ wo ba yi, ɔse ɛyɛ hwan ba? Nana menim. Ɔbɔ adeɛ kyea me. Akora meda ase. Agya Mensah. Nana. Ɛɛ awura yi. Waka akyerɛ wo sɛ ɛnyɛ wo ba no no mprɛ dodoɔ sɛ akwadaa no. Maame no. Hmm. Waka biribi saa kyerɛ ɛnyɛ wo ba no no. Wɔde wadawada. Wɔde wadawada. Wɔde wadawada sɛ sɛn? Sɛ akwadaa no nyɛ me ba. Na akwadaa no na na mede no kɔɔ Tutuka police station no a maame no tu yɛ fono. Yɛbɛɛ fie no see wɔde ka sɛ akwadaa no nyɛ me ba. Na akwadaa no akwadaa no bɛgye sika a ɛyɛ a na wotaa pampam no sɛ woma no. Mempam no mpo nana. Na me ne Sɛ wo nkasa yɛ mu sɛ wo kaa sɛ wo ni sika na ɔkɔka kyerɛ maame. Da koro pɛ na meka sɛ me ni sika. Ɛyɛ baako pɛ. Ayi one day pɛ na me kɔ afuom da bi ɔbɛgye 20 cedi. Da koro pɛ na kɔsɛ nsuo bi a na mfrɛ fom ba a na me di adware. Da nana me sɛ bi mentumi ntwa ntorɔ one day pɛ. Na wankɔ. Na wankɔ ma hɛn 10 years. Ɛna wokaa saa kyerɛ ɛna wokaa saa kyerɛɛ no sɛ ada no deɛ ɔmma ne sika ɛna ɔkɔka kyerɛɛ ne maame na ne maame se ɛneɛ ma wɔnsi wo hɔ bio mhm. ɛma gye sika de firi akwadaa no so nsi hɔ bio wɔmpɛ wɔma bio wo se woyɛɛ ne ho adeɛ ɛ mo awareɛ no kwan bɛn na faa so guiɛ meyɛɛ ne ho adeɛ na ɔgyaa me kɔfaa bɛma foforɔ aha ɛna ɛyɛ dɛ ɔgye ɔkɔfaa bɛma foforɔ deɛ na woyɛɛ ɔne me gyaeɛ no ɔkɔfaa bɛma foforɔ ɔkɔfaa bɛma foforɔ no ɔne wo nyaeɛ Ɔne wo toɔ na ɔkɔfa bɛrima foforɔ. Enti hmm. deɛ na woyɛeɛ? Ɔbaa a wayɛ ne ho adeɛ hmm. na wakɔfa bɛrima foforɔ. Deɛ na woyɛeɛ? Mampena ankɔ baabiara. Manyɛ no ayefiri anyɛ no hwee. Na adɛn na wankɔbɔ adɛn na wankɔbɔ n'abusua amaneɛ? Ɛɛ sɛ kurom nam te wɔn nyinaa huni. Na sɛ yɛwɔ yɛhunu ɛne yɛwɔ yɛbɔ amaneɛ. Sɛ menu Nti wankɔbɔ abusua no amaneɛ sɛ wo yere sei na wayɛ. Wɔn hunu yɛ ntoma mo obi amaneɛ deɛ. Sɛ nyinaa wɔ kurom. Ɛnyɛ deɛ obi ahunu. Metie deɛ wɔka. Ɛnyɛ deɛ obi ahunu. Enti woankɔbɔ abusua amaneɛ sɛ ɔbaa a ɔne no teɛ sei na wayɛ? Ah, mebɔɔ ayi abusua panin amaneɛ. Ɛna ɔkaa sɛ? Abusua panin no, wanka hwee. Wɔn de ɔde ne nsa na ɔbaa no de maa me, wɔn anka hwee. Ɔkaa saa no ara na ɔde wo nsa brɛɛ wo? Ae, wanso ɔde. Wo na ɔkaa sɛ wɔn mfa wo nsa mbrɛ wo anaa? Daabi, ɔno ara de brɛɛ me. Ɛna wanka, wo nso wanka hwee? Wanka hwee. Ɛyɛ dɛn na wohunu sɛ bɛ ɔbaa no ɔbɔ ɛɛ ɔfrɛ ɔkyi ɛnyɛ ntwa to so na oh, ɔtwa to no so. Sɛ mete kurom hɔ a nti yɛn nyinaa mi nua. Deɛ na ma deɛ na ade bɛdi adanse anaa deɛ na abɛka ame agye adi sɛ ampa wohu yi anaasɛ ne yɛ nokorɛ. Nokorɛ sɛ na mete kurom ha nti mehu papa no nyinaa. Ɛno ɛno no ntumi nka ɛma no yɛnyɛ ntum saa. Ɔkɔkyee no da anaa biribi saa. Sɛ ampa because yɛse yɛse ne deɛ mesusu deɛ yɛmfa nka. Ɛbaa sɛ aware no gu ɔne papa na tena hɔ a na ɔkɔda papa no akyi nyinaa. Ah sɛ deɛ na agu. Ɛnwuiɛ no na yɛka. Ɛnwuiɛ no sɛ na na mehu sɛ papa no mpena no. Ah. Na wo nso se na ɛyɛ ne mpena. Nti deɛn na wohuiɛ nti ɛmaa wotumi kaa sɛ ɛyɛ ne mpena no? Deɛ maa mehunuiɛ ne sɛ da bi na papa no frɛ ne ba baako, ɛyi ɔbaa ne ba, na mefaa kɔɔ no. Papa no menim no paa na ɔtɔ kookoo no kɔɔ sɛ bi wafiri mu. Na ɔka kyerɛ me ɔhyɛ me de di m'atɛm papa no. Sɛ sɛn? Sɛ wɔfrɛ ne ba no na ayɛ dɛn? Na na obi a me ne ɔbaa teɛ deɛ na na ɔkɔbɔ bɛyɛ sɛ nine. Na ɔfo ɔpɛ ne ba yi Bismarck. Ɔno odi nkan ne ne wo mma mpanyinfoɔ no ana? Dabi odi kan kɔware yɛ ansa na ɔno ɔmu. Ah, last question. Waba no ma deɛ obi frɛ no a wo haw ne sɛ? Ɔsɔ ɛɛ odidi ma tɛm na. Nyɛ atɛni odidi wɔ wo haw ne sɛ sɛ obi frɛ waba no ma. Ɛna woka saa adeɛ nti na wɔfrɛ waba no ma no anadwo saa. Ɛnyɛ wo yere na ɔkɔɔ no ɛfrɛ no o. Ɛno ara nti na maa de susuu sɛ na ɛyɛ ne mpena no no. Anaasɛ awadeɛ no gu wie a wohunu sɛ wɔkɔwaree no anaasɛ ɛneɛ papa yi saa mmerɛ a na mewɔ hɔ nyinaa na ɔgyina akyiri. Na me ne ti nyinaa na ɔware no. Na na me ne wɔn ti dan baako nyinaa na yɛ mpena no. Agya Kwame. Akoraba me nase na menkyia famous ma ɔwɔ Zaragoza. Ɛɛ ɔpanyini. Wonyɛ sure sɛ wokɔɔ hɔ no a wosi. Ɛmi ne nati fi kuro nyabotra nyabotra ase mese wonyɛ sure sɛ first time na maame no invite wo sɛ bra no wokɔɔ yɛ na wokɔdidi yɛ no na ɛhɔ dɛ nti a wotutu ɔda fie so kɔɔ hɔ no. Ah, ɔboa so ah, okay saa na bɛfa mm. ahyɛseɛ no maasɛ wote aseɛ yɛ deɛ mate aseɛ paa Wote aseɛ sesɛ? Sɛ ɔsi na hɔ dɛ ntina tutu na fi mɛ fie sukɔ hɔ. Maame ne nkyɛn na wokɔ na hɔ ɛdɛ nti a wo. Sɛ ne na na yɛ awadeɛ nti na kyɛ sɛ. Sɛ saa tam ne deɛ afei na ano akɔ nti ɛnyɛ awadeɛ. First day no. Ah first day na. New year no. Ah new year no. January 15. Ah wakɔ waku akokɔ ama wo nti wahu sɛ ɛne ebi bɛwɔ hɔ ɛhɔ bɛyɛ dɛ nti ɛne ɛme mma kuma se me ne maame no bɛtwe mpena ne atena. Nti nka wokɔpɛ deɛ ɛdɛ o. wopɛ deɛ ɛdɛ. sɛ kumase kwan ne hɔ dɛ sene hɔ. na ɛne ɛ nso sɛ wogya kumase hɔ kɔtena hɔ waa me toa so. nti na ɛwɔ adwuma sɛ o kɔ aware pa ɛsa. ɛnɛ deɛ ɛyere yi o. na wokɔɛ no na maame no kawuro adwuma no na ɔda so yɛ. yɛ mene kɔyɛ yɛ abɛ wɔn yɛ mpo. nti hwan na yɛ na nam de hwɛ nyinsɛn na ama ɔde wɔ yɛ mpo. hwan na yɛ bɛfa kawuro no. mia na bɛfa kɔ. Wɔmaa no ma ba Kumase na mabɛfa bi kɔ na makɔhu ne atoto na kyerɛ sɛ wɔtwitwa na wɔtɔn saa nti ɛda me nua maa no de baadie ne saa fam na mede boaboa no ara. Awareɛ no ɛbɛgu no wɔn a wɔtaa awareɛ no akyi no wobɔ wɔn amaneɛ? Mebɔ n'abusua pa ne wɔn nyinaa amaneɛ. Ɛna wɔn ka de asɛm. Wɔn anka wɔn sɛ ɔbaa no sɛ kyenkyen a wɔnwale biom nti wɔn bɔɔ no bɔɔ no wɔsɛ awale no na wɔnwale biom nti ɛna egu ɛde gu. Ok Kwame so dua ma me na me nkɔ ahoma no so na me ne ɔbaa Yaa Tawia Araba nkɔ bɔ nkɔmɔ. Ɔbaa Yaa ma ha. Yɛn agya bra. Wo ho te sɛn? Nyame adom ɛyɛ o, mo nso. Nyame adom. Eh, yɛfrɛ me Nana Korɔbea, Otec FM, asɛm bɛba da dwumadie so ne afrɛ wo yi. Ɛnnɛ, ɔpanyini bi a yɛfrɛ no Agya Kwadwo Mensah wɔ yɛn anim ha. Wonim ɔpanyin bi saa? Wonim no wɔ kwan bɛn so, ɔbaa? Menim no sɛ, mekɔdii adwa wɔ Kumasi na mede kɔhunu no. Okay. Metotɔ kawuro na mede kɔhu no kawuro mu hɔ nom. Okay. Ɛneɛ wɔde waba ha a n'asɛm a wɔreka ne sɛ ɛyɛ ampa wobaa kahurom bɛdii dwa ɔno nso huu nana maame bi koraa ɛdan a wɔka 50 cedi saa tam no na ɔtua maa wo ɛna ɔde ba bɛyɛɛ wo nyɔnko nti ɔfiri Kumase ha ba bɛsraa wɔ bi nsere ɛna ɔne wo mmienu anyɔnkofa no mu bɛyɛɛ den kɔsii sɛ ɔne wo tenaeɛ Akyire yi, woka kyerɛɛ no sɛ woafa afuro. Ɔno nso bɛtenaa hɔ bɛfa kahuro firi Kumase no ama bɛyɛ na moatɔn saa nkakrakra. Wobɛwoe maa ne too akwadaa no din yɛɛ wo ho adeɛ. Afei deɛ ɛbaa akyire, woakɔtwe mpena. Ama mpena twe no mu nti no, wo ne ne ntam akɔ akɔte. awadeɛ no agu. Ne ba ba ne hɔ ma ɔkɔ baade, wɔkɔ gyapaa nom ne ade de hwɛ akwadaa nkakrakra. Na da koro akwadaa no baa ne hɔ ɛna ɔse ɔnkɔsa nsuo ma no akwadaa no sɛ wɔnkɔ. Ɛna ɔse woankɔ a memma wo sika bio. Ɛna akwadaa no bɛbɔɔ wo amaneɛ. Ɛfiri saa berɛ no woma akwadaa no nsi ne nkyɛn bio. Afei deɛ deɛ woka ne sɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Enti ba a ɔde waba yɛn anim ha yi, ɔse sɛ wose akwadaa no nyɛ ne ba a, ɔno nso pɛ ne ba asɛm. Yɛnkɔyɛ nnɛɛmafoɔ DNA bi na wɔnhunu. Na wɔhunu sɛ akwadaa no nyɛ ne ba te sɛ deɛ woreka no a, ne ka a wabɔ, watua de ama no. N'asɛm a yɛ a wɔde baa ha nie. Yɛntumi ntie ɔno nko ara deɛ nnye nni, enti na ame afrɛ wo yi. Wo nso side of the story ne sɛn? Yaa. Yoo, meda wo ase. Waka ama so. Deɛ wɔn nyinaa ne sɛ, nokorɛ sɛ deɛ wɔka no, mekɔhu no kawura mu hɔnom no, na na mede wɔ obiara ka, mekuta me sika mede di me dwa. So wɔka sɛ mede obi ka 50 cedis na nipa korɔ no ɛda me ka, ɛna wɔduiɛ na wɔtua kaa no maa me a, nturo ɛna wɔretwa no wɔ hɔnom. Bɛrima a wobɛtoo me, mewɔ mmamu nnan. Bɛrima yi awu. Ɛnna agya wobisaa no sɛ, Mewɔ mma? Ɛnna ɔse, Mewɔ mma. Mpaneampa wobɛtoo nso nso mewɔ mma wɔ hanom sei. Deɛ bɛrima ne ɔbaa ha de asɛm. Wonim sɛ ne nyinsɛn baeɛ. Deɛ na emu wɔnom no, deɛ na nim sɛ sei na ɔbɛyɛ a, nka bɛrima yi nka mene no antena. Na sɛ berɛ a, sɛ wɔretwa ho ne toa so nansa a, ekuro yi mu, mantam ha, obiara bɛte sɛ wɔretwa ho ne atoa so, ntɔkwa, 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 ntɔkwa. Ana bɛrima yi tumi ka kyerɛ sɛ, me ne wo bɛtena ma w'awareɛ no akɔ so a, gye sɛ wode wo mma no ayɛ dɛ, apɛ baabi afa. Ɛna metumi ka kyerɛ no sɛ, nka bɛrima no hu nka wopɛ sɛ wɔba a, nka wo na wosɛ nka wode ɔbaa no kɔ wo fie, na ɛnyɛ wo a wobɛbɛto me ne me ba me mma wɔ fie no. Ɛnyɛ wo na wosɛ me mempɛ baabi yɛ dɛ mfa nkwadaa no mfa, na nkwadaa no koraa sɛ bi wɔn papa no, ɔwo wɔ hene fa, na wɔba no wɔ hene fa. Ɛna papa no nso koraa te ase koraa nso a memfa me ba nso nso yɛ dɛ, ɛmfa mfa mfa nkɔ. Nti owura sɛ wohwɛ na sɛ wontumi a, Wobɛtumi, wo na wobɛtumi ayɛ dɛn akɔ? Ɛna ɛno ho ntɔkwa, agya, emu nsɛm pii, wɔma n'ano so a na yɛ dua bolo, wɔma n'ano so a na na nsɛm sɛ nsɛm basaa, ahotoɔ, ahotoɔ, a wɔtumi di ma sɛ wɔbaa fo te sɛ wɔ sɛbi wɔate kankan, ma me bɔ ne dua, ne dua ne nyaa no. Mu nsɛm pii kɔɔ asɔneɛ no so hɔnom. Ɛna kɔmfoɔ no kora kɔmfoɔ bisaa no sɛ nsɛm sɛ na ɔka kyerɛ no ɔkaa sɛ ae na ɔsɛ sɛ mu nokorɛ bi ne ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ no ɛna ɔsɛ nokorɛ bi ɔmpɛ sɛ wanka yɛtwa akokɔ no akokɔ no adɛn dɛ ɔbɛka na ɔsɛ ae nokorɛ meka na ɔsɛ wɔba hɔ no ne teɛ paa wotumi kaa sɛ dɛ ɛde kyerɛɛ no nti mmerɛ mebɔɔ ne dua saa no wontumi ma me nkyɛn mepam no firi nkyɛn sɛ wontumi ma ha me ne me mma saa afei nso saa ntumi saa mɛtwe me ho saa Anadwo dasuo mu ɔhwɛɛ ne mma da no, agya wɔn ne me nsa yi bia nto me pono ti nti ɔbɛyɛɛ pono no prɛprɛprɛprɛprɛprɛ ɛna ɔbie pono no, ɔbie pono no na ɔde sekan aba abɛgyina me so sɛ me ne no anna a wɔbɛku me. Agya mentwa ntorɔ nto no so, meka me mma yi nyinaa nan mfa mfa ntorɔ nto nipa so. Ɛna ɔbaa no ɔbaa tam, me nso mɛyɛ dɛ me ne no daeɛ nso mepɛ sɛ ɔbɛku me. Anadwo dasuo mu bɛyɛ one mu hɔnom no a ɔbɛbɔ ɛpono mu no, Ɔbɛbue ɛpono kɔkyɛkɔkyɛ kɔkyɛ na ɔbɛbue ɛpono na me nso mede me ho maa no. Mede me ho maa no, me nan nsa so pɛpɛɛpɛ ne dua yi sɔɔ ne mu. Mehwɛ din, mehwɛ deɛ ɛkɔ no na me hmm. Wɔn ara mpo na ɛka sɛ dua no abɔ no, dua no anya me. Na mesɛ sɛbi ɛyɛ biribi kankan no ɛna aba ho na ɛdɛ asɔ mu. Na kɔmfoɔ nso bi a ɛsi hwehwehwehwe na bisa no, kɔmfoɔ bɔ n'aso mmiɛnsa. Sɛ ɔbarima fon te sɛ wɔn na wɔyɛ no, kɔmfoɔ no di n'asɛm papa. Na that day no koraa mpo no koraa no, ɛda no deɛ no, Kɔmfoɔ no hwee bɛrima no asom berɛ no a mɔkɔda ne dua wɔ asɔdeɛ no so. Asɔneɛ no soɔ no, kɔmfobaa no hwehwee n'asom. Mmerɛ wɔgye too mu sɛ wɔkaa sɛ sɛbe mate kankan no, wɔgyee nokorɛ no too mu no, kɔmfobaa no hwehwee n'asom wɔ hɔ nom. Ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wɔ ba koro ka ho a, mmaa mmiɛnsa na ɔne wɔn atena. Mekɔnye kɔmfo no kɔmfo ɔka mpɔn koraa na nka no koraa na menim. Mmaa mmiɛnsa na ɔne wɔn atena. Mekɔbɔ nne de tutu hɔ nom. Wɔbaa no na ɔbɛwuo. Adɛn na w'ano ɔya saa? Wɔbaa de bɛyi wo afiri asase so asase yi soɔ. Woka ho baako mmienu na wodi m'atɛm, woka ho baako mmienu na wodi m'atɛm. Adɛn na woyɛ saa? Agya, ewiei na nka menim sɛ bi a so hɔ nom a, deɛ ɔkɔhuu yei nko wɔnyɛ saa ade no bio. Na w'asɛm mpo ne me kankan. Ɛne ne wo daase mprako dan. Na me sɛ, ɔbɛma abɛto me paa, na nka wo nso wo fie nso so ka wowɔ dan wɔ hɔnom a. Ɛfiri sɛ yɛkɔ nka na yɛkɔ yɛkɔ ayie a mekɔkɔ gyaa wo fie no, ɛdan ketewa bi a ɔde me kɔkɔ suee mu. Na ɛmmɔbɔ, nnipa nka mu nsɛm nyinaa. Na sɛ wotumi bɛto me ne deɛ ho deɛ a, ɛna wo nso nso wo deɛ mu nso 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 yɛ dɛn? Wo nso deɛ mu nso nyɛ. Bɛrima aba bɛtena ɔbaa so, yɛfrɛ wo Salome. Ɛna wɔdi m'atɛm nso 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 na ɛde m'adi no bi. Ɛna akɔyɛ no deɛ a, ɛɛ, wato pea asɔ gyae, akɔ buo mu. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ wo ara wo deɛ deɛ ho yɛ deɛ wonka bi. Ɛnna na me ba baako a mawo n'akyi deɛ no wɔne akɔyɛ ne nhyia seeseeseesei. Akɔyɛ no kɔsɛ no wɔne hwɛ m'anim. Te da koro mpɛ sɛ na sɛ nea na akɔyɛ ade biara wosɔ na wayɛ akɔyɛ ayayayaya no. Akɔyɛ wo bɛn fie ha paa ɛdeɛ ba ade pa na akɔyɛ wɔde ayɛ. Wɔsɛ yɛsɛ wɔsɛ ne papa. Nti ah nti sɛ wɔ bi a nti ɛyɛ no. Deɛ wɔde se bere a meka mu nsɛm biara de akyerɛ wo a oh na wɔtumi bɔ me metumi bɔ nwi bi wɔtumi bɔ me na metumi nwi sei bisa no mate no ato me mpere mmienu mete enwi mu enwi metumi kyekyere me tiri nwi sei paa mɛsɛ mabɔ metumi kyekyere sɛ pɔlɛte baage mu Yɛduru hɔ maa na wɔaba abɛfa no. Mate no ato mu mprɛ mmienu. Afei hwɛ sɛ me nana no hwɛ dinn deɛ ɛkɔ no a, saa akwadaa awuro no, sɛ yɛanhu no a, ɛna wɔtoo no mmara sɛ ɔnkɔfa n'abusua abusua na ɔde wɔn bɛyɛ ne ho adeɛ no. Ɔnkɔ nkɔfa mmra. Ɔno kasa baako mi na megye sika mede yɛ ho adeɛ. Megye sika mede yɛ wo ho adeɛ. Sika sika sɛ 10 million. Bisa no, sɛ ɔbɛka Nyame nokorɛ no sika 10 million. Ɛho adeɛ mpo deɛ mɛtumi aka sɛ ɛnnɛ ya. Na mepɛ n'animuonyam no nti no, me ankasa na meyɛɛ. Wobisa no, wɔsi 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 wo nkyɛn sika 10 million, saa 10 million nso kɔ ɔmfa mehyɛ me nsam. Wɔde fa akawuro na ɛde baayɛ na metɔn kawuro na mede bi sɔɔ so na gya. Ɛho adeɛ meka sika a ɔde hyɛ sɛ envelope mu ne nkontagyefoɔ deɛ no a, agya wobɛsere awu. Ntoma fa koraa wɔntumi mpo anto de mpo anto baage no mu mpo ɛda amfa ma me. Agya ɔba ɔpɛ okunu. Yɛa ne kaba dada no me bedsheet dada no ɛna mede hyɛhyɛ baage no mu ma baage no mu yɛ dɛ ɛyɛ duru. Wɔnom nyinaa akyiri nyinaa no, me nana sɛ, wode ɛnyɛ hwee, me nana sɛ ɛnyɛ hwee, ne ne ntena, mehwɛ din, me nana hwɛ din, ɔse daabi. Me a na me sɛ ɛnyɛ hwee, gye sɛ da koro bɛkura hwirihwiri. Da koro bɛkura hwirihwiri paa, w'asɛm bɔ deɛ ano ɔden dodo. Ɛna me nana maa me faa ne ho nipa baeɛ, ɔnkɔfa ne ho nipa mmra, ɔkɔfaa ne sista, ɛyɛ. Ɛna me nana nso buu bɛ sɛ, ɛsɛ mpanyimfoɔ a wɔn de wɔ nwura mu, ebi na wɔ fie, nti wo sista panyin aba a, ɛno yɛ wɔde gya yɛ yi hyehyɛ nso. Na ɔnim sɛ da biara ne yɛte nkonnwa ne yɛaka ne yɛagyae, yɛte nkonnwa ne yɛaka ne yɛagyae, nti na ɔnim sɛ bia ɛda no deɛ yɛbɛtu nkonnwa ne yɛaka ne yɛagyae. Ɛna agya, me nso metɔɔ me snap na bɛgya serɛ dɛ. Megyaa na made, ei, na da no ɔsum, ɔsui papa, ɔkɔka kyerɛ ne sista sɛ wɔba wei ɔfiri me nsa deɛ. Na kasa no nyɛ mu kɔ, ɔno ne ba panyin mu, ne ba panyin mu kasa no sɛ ma, wotumi ne me papa wɔ paa tena paa kɔ wie a na ɛnyame a, me papa, gye me papa de yie me maame paa ma me maame agya awareɛ no. Na me sɛ saa, nti me last wɔne me kɔ no mekɔ pagya ma no kasa, sɛ nti wɔbɛdi twe wɔaka sɛ wonyɛ bɛrima ɔsɛ yɛne wo tena nɛ, na ɔde kɔgyee ne ba no. Ɛno koraa na ɛnyɛ sɛ na nka mebɔ ne ba no din nso hɔ no meyɛ mistake. Ano nso koraa mo ɔde kɔdi ne ba no nyɛ asɛm ketewa. Na ɛtiri hɔ koraa na ada mɛkɔ ne kurom hɔ nom no nka sɛ ɛyɛ maame. Mpɛn pii bɛrima wɔ paa atumi ne bɛrima wɔ tena kyerɛ sɛ suban ɛwɔ no so ano. Ade no nso nso baa ne ho po kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ. Bra mede me fie mede me fie. Mesɔ Nyame ka me man nan sɛ wɔmedi me fie no wɔtumi paa me firi fie hanom sɛ mama kɔda baabi mprɛ mmiɛnsa wosɛ sɛ basa no wɔde sekan gyina kwan no ano hɔ nom. Mewura fie hanom a wɔbɛtwitwa me sekan. Wobisa no nsɛm nneɛma a wɔde wɔde ayɛ me no, meka ne nyinaa anka daagye bɛbɔ. Na me ne akwadaa yi deɛ, mewoo no mfeɛ mmienu pɛpɛɛpɛ. Sɛ sɛ akwadaa yi, October yi a ɛreba yi, na wanya 11 years. Mfeɛ mmienu pɛpɛɛpɛ, mehwɛ deɛ ɛkɔ no, mese daabi, Nyame ammoa me, mma nnan no koraa na ɔbɛto wɔn no. Mede bɛ meyɛ sɛ mɛwu agya nkwadaa no ho ma nkwadaa no ayɛ wesua because mo mo papa ɛyɛ yɛ me nananom boa me ɛde yɛtena ase ɛde ne nsa ɛmaa no na menya bɛrima foforɔ a Nyame yɛ adom wɔne me ɛtenaeɛ wɔne me tenaeɛ a sɛ sɛ ɛm sɛ ɛyɛ ne ya ɔpɛ sɛ nka yɛ a wɔn anan nkɔ didi me no nka wɔmfa ntena me ame so me me fi ha no mo na nka wɔmfa ndi me aa Afei mewɔ hɔnom ara da koro na wɔde me akɔ ɔbo ase ayi ayi wadwo ɛde krataa ma kɔmɛtii ni kɔmɛtii ni de krataa bɛm sɛ me kunu ahia wɔ hɔnom ɛna mesɛ mate sɛ da no so neɛ na mekɔɔyɛ mekɔɔyɛ ma ɔbuo no nkuro na n'asɛm tententene polisi ne baa no sɛ agya twitwa wo nsɛm so na nneɛma a wɔkɔ anyɛ nso wɔbɛka no koraa ɛnyɛ asɛm ketewa Ɛnna mekaa m'asɛm baako, mmienu, mmiɛnsa. Maame sɛ yɛ. Maame sɛ obi asɛm a mekaa maame no sɛ no sɛ agya. Mo ba wɔ no kasa ne yam nso akwadaa no nyini kakra no wɔtɔ ntaadeɛ mmienu bi brɛ akwadaa no. Wɔsi akwadaa no wɔ abɔntene Ɛwurawura akwadaa no ho. Ɛna sɛ bi akwadaa di n'adagya, akwadaa di mmirika ba na ne nsa kata no, na adagya na akwadaa yi di sum ba. Hɛ adeɛ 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 na wɔbɛ akwadaa bɔbɔ wura me nkyɛn wɔ ha adeɛ wura ne ɔsɛ papa na awɔwura me ho nyinaa saa no. Ah! Wotumi ba no bisa sɛ agya mpɛ sɛ wowurawura akwadaa no ho wɔ abɔntene. Wɔsi ɛɛ ne deɛ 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 papa maame bi wɔ kurom mu ɛka sɛ maame adeɛ na ɔsɛ woyɛ funu. Woyɛ fo paa wotumi wɔwɔ ne ho ntaadeɛ paa wɔ abɔntene. Ɛno nso nso ho anoma na na wɔsi ara so wɔ abɔntene a wɔsɛ wɔn wɔ ama ne nkyɛn mɛtɔ atware yareɛ ɛde ama wo. Enti agya akwadaa no di wɔn ho na apem akwadaa no sɛ sɛ wɔama ne sunsum meka akwadaa no mu adeɛ a wɔde ayɛ akwadaa no a wɔde wɔama sunsum no so sɛ sɛ ɛgya sunsum a wɔtu akwadaa so no ɛnyɛ nsa sɛ deɛ ɔhu akwadaa no a wɔyɛ akwadaa no nti no atwareɛ no kura ka sɛ ɔbɛtɔ ama no koraa no mena menim ho. Wɔn ankasa na ehyia akwadaa no wɔ abɔnten. Agya mo de, mommisa no, wɔsɔ mo nkyɛn, mommisa no sɛ, ɛyɛ ampa sɛ wɔsoa, wɔhyia akwadaa no, wɔwɔ akwadaa no ho ntaadeɛ ma ɛka n'asagya? Wɔsan aka kyerɛ no sɛ wɔbɛtɔ atwareɛ ama no, wɔbɛtɔ yare bɔne ama no. Mommisa no sɛ wanka saa adeɛ no a. Enti wo ara sɛ agya, sɛ wo ba, wobɛtumi aka saa asɛm yi paa sɛ paa de akyerɛ wo ba a sɛbi wode wo dɔ na wawo no aba saase yi so. Na saa akwadaa no koraa ha no, ɛdɔ bɛn na akwadaa no koraa de wɔbɛnya de ama wo? Ɛsɛ ɛdeɛ bɛn na yɛayɛ no? Yɛkɔɔ na madam no polisi ne dan bisa no sɛ the last time a wɔn akɔyɛ sika ɛyɛ da sɛ nie. Ɛgya no wɔntumi yɛ de ɛnka. Ebi wɔ sika no ɔbɛɛ sɛ 4 years 1 cedi koraa no ɔmaa no bi. Obisa no sɛ ne ana ɛdɛ bi a ɔma no sɛ ɛna ɔsɛ mema no 10 cedi. Ɛna yɛde tam see four ɛyi no 4 years no. Wosɛ wɔn fɛ sɛ sika no nfa mmra. Obisa no sɛ sɛ wotu wo sɔ na wodidi. Wɔte han. Ɛgya no na wɔn kaa sɛ wɔn fɛ no wɔn fɛ ne ho nipa mmra. Wɔn ama ade wasɛm ba nso yɛakyew. Ewu di kan kɔ sɛ na wɔn na ebi bɛyɛ 4 years ni asese ne wo ma akɔ sika ntɔ aduane ni da. Na sɛ wokɔnya ntaadeɛ mmienu bi to twene akwadaa no a, wosɛ ahyia akwadaa no na asa awɔwɔ no ho ano ho ntaadeɛ. Wɔde no akɔ mprenu nyina mprenu no nyinaa no, wɔn se ne sɛ wɔmfrɛ ne ho nipa bi mmɛbeeli no. Afei koraa no, wɔka kyerɛ sɛ bosome biara wɔntua sika mfa nto hɔ no. Wɔtua baako mmienu, ɛnoa no no wɔntua biom. Okay, tɔbɔ tɔbɔ ɔbaa pa ma yɛnhwɛ ne sei. Enti sɛ sɛ yɛyɛ a yɛrekasa yi, agya bɛnsɛn ɔhwɛ akwadaa no anaasɛ wɔnhwɛ no? Wɔnhwɛ no, agya wo ne mama no nsi baaka kakra bi ne ma no asi. Sika ho a misa wɔ hɔnom ara na wasan de me kɔ kɔmɛti ne saa de krataa saa brɛ me sɛ papa nso ebiem. Mekɔɛ no wo ma panyimu no asɛm no kɔdi ne hɔnom no na wɔni hɔnom. Foforɔ na wɔ hɔnom. Wɔ no gyina sɛ wɔn na di nkan de me kɔ nti wɔbɔɔ no nkuro no nso mbɔɔ me nkuro no. Ɛsɛ sɛ wohwɛ ma n'asɛm no nyɛ den mo sɛ agya. Sɛsi akwadaa yi last hɔ na wɔde ne baayɛ no yɛkaa sɛ ayɛ na ade ne baayɛ. Yɛkaa sɛ bɛtua sika no to hɔnom no sika ho da tua anaasɛ wɔagyae. Ɛno wɔnyɛ asɛm bi a ɛda nka wɔ sɛ wɔbɛtua mpiri no n'anu ano no na ɔsɛ ah wɔbɛtua mpiri no n'anu ano sɛ ɔno ne deɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ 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 wɔnya wɔyi a 10 cedi a na nka wɔde afiri ne fie na nka wɔde aba ne ne fie a na nka wɔbɛhwɛ deɛ etua mu ɛna me nso sɛ mema no kwan saa. Mo kɔ aba bɛhwɛ deɛ etua mu because bɛrima nso mene ne teɛ no ɔno nso wɔmpɛ saa adeɛ no ɔno wɔmpɛ sɛ sika no a ɛkeka ma no na wɔntua no wɔ hɔnom na bosome so a menkɔ nkɔgye no wɔ hɔnom no ɔpɛ sɛ wɔn wɔde kita na wɔbɛfie hanom sei. Ɛduru anwummerɛ na nka waba. Adɛn, ɔda so pɛ wo anaa? Ana sɛ saa mmom. Because bɛhwɛ deɛ ɔtua mu yi deɛ asɛ ɔda so pɛ n'adeɛ. Akyiri yi koraa wɔde me kɔɛ koraa na sɛ ɔka kyerɛɛ polisi panyin no sɛ memfaa ne nsa mmaa no. Ɛna ɔno nso kaa sɛ nyɛ ɛnyɛ saa asɛm na ade baa wo se ɔbaa no ma wo kwan ma wonhwɛ no ba no nyɛ wo nsa na ɔde bae sɛ wo memfa wo nsa mmaa no a no wɔnkɔ m'abusuafoɔ hɔnom no nkɔ ho nkɔgye ne nsa ɛna no wɔn twaa n'ano wɔ hɔnom. Ɔho yɛ na ɔpɛ sɛ ɔbɛ fie hanom sɛ ɛno koraa no me nua me nua ba baako ka me ho. Deɛ last wɔde saa ɛyi nɔmba no sii ne so no, me ne no nyinaa na ɛkɔɔ hɔnom bi. Polisini baa no ka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ na ɔbaa no fii hɔ, wankɔ hɔnom, na mmom ne nua, ne sista nie. Sɛ mo ha koraa na sɛ womfa sika no mmɛto hɔnom bosome a, fa sika no kɔsi ne sista no so, ne sista no de sika no kɔ akɔma. Saa tam no, wɔkaa sɛ bosome biara wɔma akwadaa no sɛe. Wɔkaa sɛ bosome biara sɛ ne na ɛyi 5 million bi kɔ na ɔbɛnya koraa no, 5 million no motwa maa no, wɔmfa nhyɛ envelope mu, wɔmfa mfa mmena. Wanyɛ! Ok, enti wo deɛ ma me musa wo saa asɛm wei. Eh, ɔbaa yaa yi, wabie w'ano aka kyerɛ Agya Mensah sɛ akwadaa no nyɛ ne ba? Agya, mentumi mmie m'ano nka saa asɛm no da because akwadaa no koraa no, sɛ papa no sɛ ɔgyina hɔ sɛ moahu no sɛdeɛ ɔsi teɛ, moahu ne ne sɛbi ne foto no na ayi. Sɛ wobɛ kurom hanom na akwadaa no gyina nkwadaa mu a, Wohu saa akwadaa no ara, anisuo koraa bie ne koraa kyerɛ dɛ obi nkyerɛ wo sɛ akwadaa no ne ba ni. Na wɔnni asɛm biara nka, ɛna ɔboa pɛ na akɛka saa asɛm no sɛ meme sɛ nyɛ ne ba no. Menka bi da, na menka bi nso da. Sɛ na ɛyɛ saa na na mekura na magu me ho fi. Okay, deɛ ɛtɔ so mmienu, seesei wobɔ akwadaa nanso etia papa no sɛ bɛyɛ akwadaa ne nkɔ papa ne nkyɛn anaa? Menka bi da, na mmom akwadaa no anka nkɔ. Akwadaa no ankɔ kyerɛ sɛ ade na wɔde ayɛ akwadaa no, akwadaa no kra adwa ne to papa no ho. Ɛdɛ mpakyɛ so ate na mɛkyerɛ no ase. Metie. Akwadaa no kra no, kyerɛ sɛ ano yɛ bɛɛ one month nie. Akwadaa no didi awie, ɛna ɔbaa mi hɔ sɛ maa ma me 5 cedi. Ɛna sɛ ɔdidi awie, ka nkɔ tena ase. Wopɛ sika asɛm no, de wogya no da kɔ akɔtɔ tɔfe. Enti mehyɛ hɔ ma mete sɛ gye me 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 ba no a me ba no akwadaa no di n'akyi no, okuta 20 cedis. Sɛ mese 20 cedis yɛ, ɔse me papa ɛna ɔse memfa mmrɛ no. Ɔyɛ yɛyɛyɛyɛyɛ mebɛyɛ anyɛ da. Na nka obi a na nka wɔpɛ 5 cedis wɔ ho a mamfa ama no no, na nka ne papa asoma sɛ nka mfa 20 cedis mmrɛ no, nka nyɛ ma sɛ nka ɔwɔ deɛ. Wanyɛ. Sɛ sɛ papa no sɛ mo ha na ma no akwadaa no afa nkyɛn. Esiane sɛ wɔhu na wɔde yɛ no no nti na ama ne ne sunsum nso gye sɛ wɔnya mpatadeɛ bi pata akwadaa no, akwadaa no kra aba ne mu. Ok Tɔbɔ, deɛ wo kaa yei, Agya Mensah wɔ ha, ma me musa no wɔ waa w'anim. Agya Mensah, deɛ ɛdi kan, ɔbaa yi, wo too ne ho sɛ betoo no ayaase pe, ɛma ɔbɔɔ wo dua ma ɛkɔɔ kɔmfoɔ anim. Nana nka me nwui. Ɛkɔɔ kɔmfoɔ anim, aane anaa daabi? Kɔmfoɔ yɛ kɔ hɔ. Ɛkɔɔ kɔmfoɔ anim. Na saa tam na dua nya wo. Na ne dua nya me. Ne dua nya wo. Ɛyɛ ampa sɛ kɔmfoɔ hwee w'asom. Kɔmfoɔ no hwee m'asom. Ɔhwee w'asom. Deɛ ɛho nti na kɔmfoɔ hwee w'asom. Na Yɛ tiatiatia. Ade no hyia saa na ɛkɔɔ hɔ no, na me yare. Yareɛ bi kaa me. Na sɛ ne yɛ kooko. Kooko yareɛ nti na mentumi nna anadwo. Na yɛ duabɔ ka me wui. Sɛ ne akyire kɔ mehu sɛ kooko yareɛ. Menim kɔ tɔlɛt a menim mogya saa. Bɛrima yi, Ɛna kɔhyia. wokɔgye too mu wɔ kɔmfoɔ no hɔ sɛ Ɛhɔ deɛ kɔ- woato wo yere ayɛ asepe. Ɛhɔ deɛ ɛkɔduru hɔ no, mekaa nokorɛ sɛ papa maame sei ne sei. Ɔno de dii m'atɛm na abufuo na me nso mede kaa no, ɛnna mekaa saa. Ɛnna wosan de sekan kɔgyinaa Oh. saa baa no so ara Oh. ɛfaa no Na nka anadwo. na nka yɛampoma antom. Enti woka Nyame so nokorɛ sɛ woamfa sekan ankɔgyina yaa so amfa no. Ah, mede mede mekɔma akura ne sika deɛ meka kyerɛ wo no ɛna ɔse me me kuku no ɛna wɔn sɛ yɛkyɛ polisifoɔ nkyɛn sɛ. Dabi o, wei deɛ ɔse wode sekan ba bɛgyinaa ne so sɛ wa wamma ne ho kwan ama ne na anna a deɛ bɛsi bɛsi. Meka mama ne hunu me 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 dua da sɛ manyɛ saa da mekɔma akura ne sika no mefiri yɛ kurom hɔ na ɛkɔɛ ɛna sɛ meka sɛ meka kyerɛ me sɛ na abɔ 8 nti mekɔɛ no ɛna mede sika no kɔmaa akwadaa na ɔka kyerɛ me sɛ afɔ adeɛ kye na ama polisifoɔ no bɛkyee me. Saa da no wokɔwee no? Dabi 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 dabi. Sɛ ɔsɛ Ɛgya mekunu pɛ sɛ ɛde na wontie ɛgya nana no nyaa tuuti. no. Wama yɛ saa ade na ade na ɛnyɛ no wɔ baa ho ne tena ɛgya no nyaa no ma wɔnka nokorɛ no wɔnka nokorɛ. Wɔse wɔse ɔno wɔse ɔno dua na ɛnya na ɛnyɛ dua na ɛyɛ kooko. Ee! Ne bisa sɛ yɛkɔ kɔfoɔ no ɔgye tom no sɛ wanyɛ ntom sɛ wɔtoo me ho. Ɛyɛ wo deɛ yɛ sɛ gyina so bio sɛsɛ yɛ ano one ɛyɛ ampa sɛ kɔnfoɔ hwee n'asom. Two, ɛyɛ nokorɛ sɛ wokɔgye too mu wɔ kɔmfoɔ no anim sɛ wo yere sɛbesɛbe n'ase bɔn ɛna edua nya wo nti ne ɛde wo kɔɔ hɔ ma akɔmfoɔ hwee w'asom. Okay, deɛ ɛtɔ so mmienu, wo ne wo ba hyiaa wɔ abɔnten ɛma woworɔworɔ ataadeɛ a ne hyɛ akwadaa no. Ɛyɛ nokorɛ, aane anaa daabi? Deɛ nti na aworɔworɔ wo ba ho wɔ dwam? Wɔkyerɛ sɛ akwadaa no nya me ba nti mefrɛ akwadaa no na akwadaa no adwane. Because akwadaa no mehwɛ no paa wɔka kyerɛ akwadaa no sɛ akwadaa no nya me me ba no no deɛ ɛyɛ mmea no o mhm. mefrɛ akwadaa no na akwadaa no adwane ɛna sɛ wodwane de atare wura mi na mpam ma ɔne deɛ nokorɛ ɛna aworɔworɔ saa saa berɛ kaa ne ba nko ara na ɛda so na ɔno ɔsa onyini nti ɛkɔ na judge no ka kyerɛ me sɛ sɛ ɔno ɔba no di ka de me baayɛ a nkɔde me tum ok wode ne kɔɔ wadwu ɛma wadwu hɔ yɛkyerɛ wo tena ase ma wofrɛ wo nipa bae na me ɔde me kɔɔ wadwu no na ɔkaa sɛ mebɛkunu no ɛna ɔmo sɛ n'adanseɛ ne hwan ɛna ɔsɛ n'adanseɛ ne ne ba gifti ɛna ɔsɛ kɔfie kɔfɛ gifti bla nti gifti ne ba na ɔmo sɛ na papa kura ade na ɔsɛ mo papa nkura ahwee na ɔmo gyaa me takora na sɛ kura se kaa deɛ nkɔm tumi tum. Ok waka akyerɛ akwadaa meba meba yɛ anya abotrɛ waka akyerɛ akwadaa ne da sɛ mhm. wobɛtɔ twerɛ yadeɛ ne de ama. Twerɛ yadeɛ deɛ tɔ ma akwadaa sɛ. Eti sɛ sɛ yɛ akwadaa ne hu a odwane anaa odwane. Mefrɛ no odwane. Deɛ ntia. Ah. Sɛ papa bɛhu ne ba na ɔbɛfrɛ ne ba ɔhwɛ ne ba nso. Ɔmaame se akwadaa no tawia no ɔkasa sɛ nya ne ba no no. Since 2015 a mahwɛ akwadaa no akwadaa no anyini na busa picture yi. Sɛ nya ne ba no akwadaa no nsa bɛtum kɔn mu. Nana tio. Ɛnyɛ me nsa ne mba no a na kasa di ka ka kyerɛ sɛ ma. Enti wo deɛ ohu ne sɛ maame na etutu nsɛm. Ɛ maame wo tutu nsɛm de gu akwadaa no asom. Ɔbaa yaa. Ɛyɛ ampa wotutu nsɛm de gu akwadaa yi asom. Ɛgya menyɛ bi da ɛkyerɛ sɛ sɛbi wɔ sika koraa na bɛrima ka sɛ wɔhwɛ ne ba koraa na nka mene wo kwan so mena mene wo kwan so ma no nhwɛ na akwadaa no ni akwadaa no a mede akwadaa no wɔhyia akwadaa no abɔntene so ne wɔka kyɛn sɛ wɔbɛsɛ twɛre ama no anka akwadaa no mɛka koraa anka mena mene sɛ saa asɛm saa koraa na wɔka akwadaa no nie Ma ne nkasa. Aha, daabi, akora ne nka ho. O deɛ yi akora ne si nkyɛn ma me. Sɛbe, tɔbɔ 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 ya, meba, nyabotrɛ. Nyabotrɛ, tɔbɔ tɔbɔ tie me tie me tie me. Aha yɛ radio sɔ, tie me. Akwadaa no osua, onuru mfie a ɛsɛ sɛ ɔkasa wɔ radio so nti nyabotrɛ asɛm no aba no ɛyɛ wo ne papa no ntɛm nti wo deɛ mmieni nkɔmmɔ wɔ akyire awuraa yi ka kyerɛ no sɛ nadaama mehia no na afei deɛ ɛsɛ sɛ yɛka ɛma ba ɔba a wɔmfa akwadaa no nka ho bi da ɔbɛba no saa kaa sika no yɛbɛgye afiri agya sɛɛ hɔ agya mɛnsa hɔ ɔntranspɔto ɔbaa no ne ne ba no sɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya ne ba nti nti sɛ ɔbɛyɛ tumi aka kyerɛ yɛn nnɛ wɔ ha sɛ ɔmie n'ano nkaa sɛ akwadaa no nyɛ ne ba deɛ a ɛmin sɛ yɛ agya mɛnsa ba nti ɛno ho adwuma ɛna ɛsɛ sɛ yɛyɛ na sɛ wo nso wokyee wo ba yi worɔworɔ ne ho a woanyɛ adeɛ. Nana ɛno deɛ megye tom wɔ woanyɛ adeɛ abufuo na abufuo nti a na kyerɛ sɛ me na metɔ ataadeɛ wei ma o nti no aworɔworɔ akwadaa ne ho ɔba ne de ka de mba yɛ nkɔde metum na ɛɛ nkɔde wobɛtum na wo nso wo sɛ wo san akɔto ɔbaa yɛ ase pe sɛ sɛbe sɛbe ase bɔn ɔboa ɔboa wa wagye atum wɔ ha yi ara sɛ wo kan sɛ wo kan sɛ na ayɛ ase bɔn ɛna wokɔduru hɔ a wogye tom wɔ hmm. kɔnfoɔ no anim ɛna kɔnfoɔ hwe w'asom wɔdii w'atam na wogye ntom wɔ ha wogye ntom agya mɛnsa wogye ntom magye atom ah me wogye tom na sɛ wosan bɛdane w'ano saa na woyɛ ma oh. saa deɛ na ɛnyɛ ɛnyɛ mesrɛ mo mmarima yɛ a moma yɛnsua adeɛ wɔ ho baabi a wawura tokura bɔdwesɛ yɛpa ho kyɛw ansa ne yɛwura mu o hwɛ ɛma adehyeɛ da ne nkoa tokura bɔdwesɛ Nkotodwe a yɛbu wɔ tokuro abɔdwesɛ ho kaa sɛ yɛ ade ketewa. Hwan na ɛsɛ wɔkɔ tokuro abɔdwesɛ ho a wɔbu nkotodwe? Wobɛbu, sɔfo bu, imam bu, president bu, ɔhene bu, obiara bu. Me mete ha yi, Nana Korɔbea, mebu. Agya Kwame, wɔbu. Jerry Nas nso ebu. Creative wo. Wo creativity akora o. Me hwɛ. Wobɛyɛ mama reveal secret bi. Bɛyɛ na fa ho bra bɛwɔ. Ɛyɛ abusa kwadwo mɔ. Wode ho bɛwɔ deɛ a masa. Ho nsɛm a mɛyi afa ho a asɛsi a no. Wawadeɛ bɛgu wo. Adeɛ a yɛbu ho nkotodwe bra yɛnto ho pe. Ɛnɛ yi wo sɛ nka dua anya hɔ a adɛn na wodii n'akyi kɔɔ kɔmfo baa no? Ɛnɛ kooko no nyaa me ne me duabɔ ɔboa kooko me ne mogya saa meda anadwo a mentumi nna ɔboa. Na ko na kooko nso ɛduru anadwo a ma wontumi nna. Ayi sɛ yɛ na ho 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 hwehwɛ ne yɛ duabɔ akyire na nka sɛ yɛ duabɔ. Hmm. Ɛdi o. Medafo ma mensan so nna wo ase sɛ wogyee berɛ na wokaa me ho ne yɛkɔkɔ hyɛɛ video no bae na ɛtɔ da bi a yɛn nso yɛn nnipa yi yɛn mu kasa ɛyɛ a na ɛnyɛ. Yɛn mu kasa tumi sɛe nneɛma, yɛn mu kasa tumi siesie nneɛma. Nti ɛyɛ a yɛnhwɛ kasa a anaasɛ asɛm a ɛfi yɛn anum a yɛka kyerɛ yɛn yɔnko. Sɛ wopɛ sɛ ɔbaa ɔmmu Ɔmfa nidie mfa ma wo a, ɛyɛ a hwɛ w'anum kasa. Sɛ wopɛ sɛ barima mfa obuo ne nidie mfa ma wo a, ɛyɛ a wo nso hwɛ w'anum kasa. Ɛtɔ da bi a, yɛka kasa bi de kyerɛ yɛn yɔnko a, ɛyɛ a na yɛn sɛbe yɛndwen ho. Ɛno ara nti yɛka no saa kɛkɛ. Na ɔba a wo ne no ayɛ biribi na wotumi bue w'ano ka saa asɛm wei de kyerɛ no a, na abusua, wopɛ sɛ wɔmmu wo anaasɛ wohwɛ dɛn na afiri ne hɔ? Mom yɛnhwɛ yɛn ano kasa yiye na ɛmmoa yɛn. Yɛkɔ so yɛ kɛkɛ ka saa nsɛm nsɛmfuu yi a nsɛm yi a ɛho nte yi a, abusua, yɛawadeɛ, yɛabusua ɛbɛtete apansam. Yɛnhwɛ yɛn ano kasa yiye. Na yɛn mmaa no nso nso yɛn nso yɛnhwɛ yɛn anammɔntutuo bi yie. Ɛtɔ da bi a nsɛm bi wɔ hɔnom a ɛnni ho kwan sɛ yɛka kyerɛ yɛn mma. Ɛwɔ mu sɛ nea ɛkɔ so no nko mmɔfra no wɔhu, but ebi nso wɔ hɔnom a ɛyɛ awofoɔ no mmaa no na ɛtutu gu mmɔfra no asom na wɔn nso tutu anammɔn bi da suban bi adi de kyerɛ wɔn agyanom anaasɛ wɔn nanom, wɔn nanom. Yɛn nso yɛnhwɛ yɛn ano kasa yie, yɛnhwɛ nsɛm bi a yɛka. Wobɛfa no sɛ wo wo no ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ w'adwene sɛ ɛyɛ tra saa kɛkɛ na waka, nanso wonnim nea daakye ɛbɛsi. Nti yɛn nso yɛnhwɛ yɛn ho yie. Sisi a yɛ papa yi, nea wɔhwehwɛ nyinaa ne sɛ ɔpɛ sɛ yɛn anom adeɛ yɛ aba so yi DVLA o sɛ dɛn dɛn yi a bɛba so yi, yɛnyɛ bi ma no na ɔnhu sɛ abɔfra no so ɛyɛ ne ba anaasɛ ɛnyɛ ne ba. Na afei sɛ wɔrehwɛ no a, ɔmma n'ani nkɔ abɔfra no ho na ɔnhwɛ no. Sɛ ɛnyɛ ne ba nso nso a, na ɔmpɛ ne baabi ntena na ɔnya n'asomdwoeɛ. N'abusua, yɛntwɛn ɛ, update bi atɔ fam de fa saa story yi ho a, yɛde ba abɛsom wo na wo nso woahu nea asɛm no akɔ akɔwie. Aha na mede wo bɛsi. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ like video no, wahyɛ na wasubscribe de ama me. Me din de Nana Akosua Adepa. Aha nso yɛ Emergency Ghana TV. Yɛbɛsan nso ahyia dasɛ nnɛ. Nyame yɛ adom a. Makra wo a, na mada wo ase.